ne mo idea mame ezu nwa obuchire dollar kakra obesani amanu o se ne nwa na kasa tia no ana ode ba ko bi baaye simple kapre bi baaye ne nwa na ntima mo brand wotimi de ensani bi mu ma no enti ne enye ne mate ne no ofre na onfa ezo o hwe obi ba o sandi bi ema eye adamfo bi ezo o ja busu ato ho ene yem penifo mu di yachi yem penifo o mu dresika o mu tam sika e de agu bank de sika na o yere den se sika na penini na edubu enfie se ni wonya wa penina wo tam sika Mr President honorable minister sika na wa tam na wo de agu bank no o yere den eso wo mfie sen age se na wo ye o de ma ne ba unya bi nso bere wo mpesu aso unya bi obabi obi bere wo mpesu aso enso watam sika no de akoto back e krata wo ene edi hu ye to ne sa che enkrata no ye wine say hwi de akoto back ya bank for ne free e pa cho sika na do so wa so no bi fa ko investment enso so investor be free e ni kum e be invest o Ghana ba ono mu sika na ono no e kura no e de na o de ye and then perform with scar to the sense say bank no kwa e na o mete o timi fa invest in krum enso wa kam de ko bu kru so e ko investment enso say ye odo ye wo nua do wo ye Ghana mamu ya na ade ye bufu ya ene ya nka se ya sore ye di ni o Kristo di mu asore fu me ka aye Pentecost Roman ene de aka no sika mo da bank no ene utam sika no da kwa asore dan na okutue sika e de ato asore nim so ko kura de pay yesen wanya adwuma eye amememfe ko bisa asofo no ya odi omudi no ye saa Pentecostal churches no ane saa assembly no ya odi omudi e koto ntutu ekura se kura na obodua onfoja sakwan a odimi ne di eti bisa die no odo die ne Kristo som ewo o ma mi ase Kristo som na kwasi ebu sikaje sofo so obeboa enso odu sika o se bra for 5 million for 10 million to table so as we call interest na waboa ene no odo na ye ka no Ghana ma mi ase no say wa ya ma umi ano sa wa ya ma Kristo odi bisa sofo e de na wa ya ma umi a Kristo se woni munyam ali se o tamsi o junior sika odo no we ye di sika ko he bra mimia sika no o de ye den so on fe sika e na mani pa ya brantie sika na emoja ana o kan twen no nwen pesika ni bi na o di sika na o de aye na ada alo de ene pesika free ni nsem omia odo no we nyankopon na so ye odo no o we ene o ko so no ni sika so fo hwe wanim o mo for the kesia so fo hwe wanim ene o ko ba bi na nkuta sika so fo hwe na ade ye pa yonua unu bi pa wa ka so chiriba okuta bi o sika kra ba o de mo so bo bra no o se da o de pe girls o be twem prakasiye na ho akyerew ene obi papa o bo sika no ono da to bank ena ne ba ebre na de pa na ya bibini o se azo me boga musika sika o sika enkrata ko to na wa ka se o mfie odi ni se wasase so eye na yesen eye afesen sika no wa obi na be fa aye ni yi bra ye ka so bi abo bra ni sen ene sika da bank na ye o se sen ene sika da bank na ade na Ghana fo ye de presika ene obi abo press fie ade eja nchirima ene wo ton ade agi sika ne wo ya ahye o da we ma o da so ton nuane akese prema nsem o ton ne ka akese where's the love? I'm asking of the love. Odo na yesi ebo ye ho no Stephen ekoi training mu o se na omuhu ekunafo no na omu yeso omu ye ayedie ewo ye Kristo sum enti ekunafo no omu yeso omu ye ntobo de aboam ele kwa so kaka che so ho kyerew be power ni so ho so ne ho kyerew ko aya so dem say ne Bible school ne ba ya prempe qualification enti yamwa no ntwe ne be school fees
aso ne beje to so utua ma no enso to correction utua tight ono so edin wo ye munkrata mu sika yawo sika no do ewe ene ni pe fum sika basa sika ene sika fra odo nsen ene woni sika woni papa akra ne ntena woni oba sabi ni wo fe ne ntena ene so ko chichichichi asa no oba papa asa no timi dina befi mi wo bi so se de adwuma na oyo odika hwe mutum ansa because the bush aso wo bra enti sika ne pe ana so odo ewoye omanu ya sei ye hwade papa president me bodi se me bodi bone so na me busaw say sika be pa na open omanu ya sei tax be pa na oje free nsem papa o ton feel ne papa feel o London all of the investment e politics mu ana me boa se me bo mo correct me o ton papa e feel e London all of the investment or Ghana politics mu and so be president ni mbusa say abusu abe na twa ne ho ahia e wo fasefo odo be na wo ma oman no odo ben e na wo ma oman no ni bisamo mi dia ne ko Asubonteng eskuto yi pebre no yesua de wa sei hwe wo yi wate so bi ka so be bo wa ikabusa se de ni kura ne ansa so bi ka so be bo wa di kan se ebusa se de ni ere ikura ne ansa ene boga bi wakwa buchiri wonya tema oso obaga na mamu ya sei obabuo ne nia afa na kwa buchiri ono no yeni na odi ni kapra ne simple bi o mamu a wafefen sika kakra odi no no obaje afiri nsem na okotena buchiri wo wahye no abrabo as se parliament minister say owodoma eye oman no timemufo no ebo mo say community debate magina no oso obaye kwan na mamo obia free kwan mu odwi kwan na oja o oda contractor ontua ne ka nenne nipa ano bono odo lewai odo be pa na odi she eye community na nimunyam ye for example swami ye say be swami kwan ye dua pamo mo kwan no nyina ya pamo ye fi kwan no na bibuja say ene sika lo wa okoje ya odi ye adwuma no pamo no nsusu o do man say o bobo na mana sitrima ye mere odo lewai ene ni pe sika na so ye prodo odo be na obekire unua ye entertage our enkran ye Dubai ye pamo aye amani nyina free wo me ma me ka ho gato biefo nyina pamo free wo eso mo ko tena fie e be from na chocho mu di ene obi wantimi ankobi watimi ene wachechere ne ko kuno ho adentia lo waje e dane so no wantimi ntua saa 5 months okotena fie 1 year 3 years okotena fie no wantimi ntua sika no oso o share wa konfunu kuno ho enso so o chere na do mamu ya sei onya kania na onya santania na onka gana ho ana ede wo kasa police ni uso police ni o hwe wano kasa wachi hey my friend pop ni nyina iska o iska so usem o jaano di wonye sika ma wonye kapra ma on hwe na wo de begina asem di bia o de how amani bia to no so o twanto to so ma ene court ene na dia ma ye eda ko to prison yada to prison abra se be nyesa na tiu sika wanya ma wunti na mibuza se odo no ewei twede ampon ayampa so odo ampa etutu woni hwe Ghana man ama Ghana for polipo kwase because of his schedule Ghana nye sika nya odo man esika man Ghana esika man ye ni papa ye ni odo ye ni do ama Ghana ye odo ma ye yankuna ene ye twa ye sika obi ani brisika ye ni mre odo ama Ghana edi Ghana enye yiye mini ye magana nye yiye because me pesca bu motum ene obi sika so bi motum saa so obi sika so bi motum edi kwa be so bu na ye wa adwen bone ofa okoma odo empesika ene obi akatua so no adentia
bɔne sika pɛ enti ni ɔdɔ ɛma nipa ɛna obi etiba bɔbɔ sika no ayɛ investment obi company kɛseɛ ba wo na ɔfa wo sɛ bra bɛboa no no na ɔno pɛ kakra ma wo di no ɛna wo pɛ sɛ wo kyɛn no ka kɛseɛ na wo pɛ sɛ wo de meboa wo wia no na wo so wo nyɛ tema ɔdɔ ama no sɛ wo bɛboa no ama adwuma no yɛyi Ghana bɛda yɛyi Ghana nyɛ ɔdɔ ma yɛhu esika man bisa politician bɛn paa na wɔayɛ adwuma kɛseɛ ana wo company kɛseɛ yɛsɛ yɛ kɛne Japan yɛmɔbɔ politician bɛn paa na wɔbi adwuma ama mpɛ so aso nipa dodo sɛn ɔpa na okutadeɛ owurɔ ne sɛ ne nyae onyɛ ne wo ta ɛdi ebusa sɛ Ghana wo dɔn na ɔbɛboa Ghana so ɔbɛpɛ sika ɛdi ne busa sɛ ɛtɛwia si ti wɔ titiri Ghana ati ana mfire ana me yɛforo hyɛ ana twa me yɛforo me busa sɛ ɛyɛ ɔdɔ ma yɛ sika pɛ ɔsɛ ɛbɛso wo kɔto aba akɔmɔ obi papa na etua ne ka owie de ɛyɛ quest bi abɛhyɛ wo nsam politician ne ɔman no ayɛ sika pɛ yɛsɛ bebree sɛ ɛdɛ de obi bɛsisi MPP yɛde bu ɔman ya sɛ yɛde ɔdɔ ɛne tìmɛ mu sɛ yɛbu Ghana man Ghana first anasɛ ɛyɛ party first ɛnɛ bibi yɛ party obi ebu sɛ party media yɛde party na ebu man anasɛ yɛde ɔdɔ ɛne Ghana na ebu man Ghana ni na ebu man president nyinaa kasa ɛde amemi yɛ MPP yɛtuma MPP ɔno hwan ɛdi sɛ nka ɔman no wana onye nipa onye Ghana ni onye ɔdɔma Ghana first anasɛ yɛ party first I don't know obi asɔre ya bibi yɛ party etu so wɔn love for Ghana wɔn do Ghana bɛtuma ti yɛ developed country obi yɛ nika pɛ ne bɔtɔm ansa na ɔpɛ Ghana ɛyɛ edie wɔn na ɔte mama Ghana ade sɛ mɛ na wɔn mienu si yanka etiri ma mu sɛ praeɛ a ɛbɛda yɛ yie ɔsɛ wɔn ebi ti fie wɔn aka pɛ gu nsɛm wɔn sɛ kɔɔde boa no ma no kɔ school ɛsɛ nnɛ wɔn ni ɔdɔma no sika pɛ nti wɔgya na akyiri kɔ wɔn ni ebi etimi aboa sɛ kɔ nim ɛbɛboa no ɛnɛ wokɔ wɔn nim no wɔde abɛfa wɔn mpena ɛsɛ wɔn ne kɔ adɛn na bibi ne wɔyɛ ɔho saa adɛn na bɔnne ahyɛ wɔn adwuma mu asa ɔma sika adi wɔn nim you are being brainwashed in your mind but in your heart no you are not like that ɛnyɛ sɛ yɛn bɔ like we hurt ourselves I don't know ɛna onua odi ka ne sie nye ne pɛ ɛnam kasa kakra bi a ɔne ne bɛkasa ne ti no wɔntuoturo no atade ɛsɛ odi ade a ɔyɛ ɔban nipa na ɔno no ntwe sika ma aban no ɔka aban no ho ɔtwe sika ma aban no ɛnɛ politician espakene ka wo dɛsɛ ne yɛ deɛ na ɛwɔ ɔmo kaa ɛnam kwan bi ɛnso ɔmo twa road wɛto wɔn twa road wɛto ɔmo bɛkyerɛ ɔmo sɛ ɔbu Ghana kwasia na wɔn de kaa de ba no wɔn mu Ghana kwasia wɔn de kaa de ba no wɔn mu Ghana kwasia ɔfa pavement so emu ɛsɛn mmira no na ɔno odi mmira nso ɔkɔ bi no ɔsɛ ɔba ɔpɛntɛ ɛbɛhyɛ mmira paama no ɛde asɛn kora deɛ ɛhu no Ghana ma mi ase Ghana ɛnyɛ dɛn Ghana ɛnyɛ dɛn ne nua kɔ YouTube wate dwuma de odem sɛ de bia yɛsua deɛ kɔ adesua bebrebe YouTube so media no kɔ Asubonteng ka kyerɛ baako pɛ ɛda nsuo ne nyinaa no a yɛfrɛ sukuto yi pɛbrɛ meara no wokɔ YouTube ne so a ɛyɛ Asubonteng TV wokɔ Facebook a ɛyɛ Asubonteng TV saa nso na obɛnya me ɛwɔ yɛ Facebook obɛnya me ɛyɛ Asubonteng TV ɛnɛ bɔse nyinaa kɔhyɛ galamsey ase ne ɔfa ne mpɔn ɛnneɛma ɛnɛ wɔakɔ galamsey ase ankɔpɛ gold a ɔmɔ bra no ɔkuta nkɔɔ mmienu ɛdeɛ na Ghana yɛhwɛ ɛnɛ wɔn nyɛ hyia ne yɔnko a ne sɛ ɔbom kuna sɛ wɔgye sika because ahokyere no dɔɔso kɔfɛ adwuma baabi a wobiara Nyankopɔn hyira wo ɔse kɔ fie sɛ mankɔdi pa wo wura mu a mentumi nhwɛ me ba adɛn ɛnɛ Chinafoɔ nyinaa gye yɛasase China bɛsɛe yɛasase busa wɔn sɛ wɔne de China nim ɛma ne baa Ghana ase wɔne kyerɛ China sɛ wɔbɛyɛ investment wɔne kyerɛ China ni sɛ ekuro bi hyɛ ɛyɛ ka nsɛe Amansɛ Central a yɛfɛ no ohia
Jacobu what a chair no when you say so bi da ho when a chair say offend wa say nto betu ono ko gold no go tu na wo de ogara ni no ade ne yo chiro do to gold ni bi na wo dem fa mo bra wa setrem ya say ade ne ye chair no ma mi ya say ah ene obi ntimi mo bra no what the Ghana say you want to be 5 million what you grab 5 million adentia every say o man no e to nyina no unni o to Ghana say ya na so unni o refer the Ghana ni no oni odoma oni odoma foreigner no mra me fa agudere ira banko o sensu no na wo unni a wo nkurase no o mu no yare mo mu ebi so mu no mo nyi nipa saa na nipa tie Ghana ni no why say wuriye no wo wuru epeja no no praw ebusua mi ni wuchi say na ofa no masa me kan otwe wo so sen aya hanta bi na bi ya na say me kan ko na achiro sika pa ya to no ko afore dem when your friend say and afre ni sika na nya say enti ebu akonta achire asore mani nyina no asore ma no obi amfa ne haumra ni entete kakra sorry entete kakra ni efa mo ni nyina ye mo bra no when ka no ba chire o mamu ya say I say ko central na mo fra chire asore no the head of it na chire the choir for so physical no enye and asore sika iri si prison iri say you be no kwasiafo am ya che o mo de mo koto prison and asore sika ye to prison e because asore sika ye to asase ye fa mo asore ma sọfọ o ka sa na wa dun da o jimi na o si fi o jimi TNT na wo fro bi say nyame me fa nso aboa no o ka nyame asam kire say u bi na adwum na so no sika na wo de ma wo no ye de fa moa no ni mo be to asase a ye den sa pe person na wo de egu bank no sa pe person na wo de to asase no o de ye den aba nu ya komde no abro nua no o hawa maniemu ne bada hospital onya sem ko kapre fa ne ba no su egu ne nsu fre urade onya ne den abro sika ro waja to na no to waja mo nua waja ma urade o ta so fro ya mo bre o ta hwihwihwi mo de frama ne paade enzo frama so e wo fa msem mo an se boni ate enzo ma aponche maache o ni tipia o ma aponche maache o so ma isa abemu osa so foro ma sa be mu akonforo so ma sa be mu o so mo pra mo so se bi se je pade nyina sika nyina be mo dia ewe ye no ye tu sika e je pade pompa na firi mu no na ma sa abe mu no orofo hwe akodi tina ase na o krokutu abi mu na oka kire de papa se akoma no so a obekọ na nkyɛn ana le mama say oni me ni akomo kurasi ya o se debi be ko kesim na makobe na nkyɛn no so wakamate se akoma no so a me do be ko kesi ni no so mate okon ko to ne nana opefo ye pa to do say papa na me pese me ye ni petit treat sew na me boko kese mo bobra na me si fie kese fe sew o se sa o si ai no so ma de mi so ba no oduade no so na sa de o ma eye enduaba mi onkodua odua so onfa ba ko si eye efi no fa ba ko esi abonten no so papa na baba me bisa wi se mi pesa me yesa wi na ade we di na kire na so no bisa no eduaba mi ni na wadua no efi no ene eye abonten so de no de pa na be from pa ojiras nana ade a se no bisa mi na cheche ni kra so ba question kra de ni we de se de efu efi na be fa kese pa se no de akonfo be wia obi ntia so enframa mo no ma ne ho ensu tombro no obi ne obi tia so na we de mia megusu nsu osa oso oke na mi jani mi ni shawonsa akwa de osa yoyo odibusu mi mienu ogusu nsu na oja we no begu nsu na enframa to ne nsu to anche ene bi school no ko ni nchi efie nine
ana okɔ ni nchi sɛ ɔsa kɔ hwɛ ne nana ɔsana bibusa wasɛm sɛ mepɛ me yɛ sɛ wo ɔma me bia mɛbɛ sɛ me nnua na me busa sɛ saa ade da wo ma me bia no ne nyina so ne sɛ no oh what crime what ba de ne yɛnkɔ hwɛ ne yɛ sitiɛ ɔkɔɛ no de odua na ɔbɔnten no na nyina yɛ kɛsɛ from de odua na ofie no a odua no flower pot no na yɛ kekapoa agyin ayɛ fɛ na ewu no ɔtɛ kɔdisi wuto ware na ɔma ɔhwɛ saa ɔse nana yɛn ayɛ fɛ paa ɔbɛyɛ deɛ ɛsoa yɛ kɛseɛ ɔsɛ saa na abrabɔteɛ ewiase no so wama oni amere wamfa ɔhaw amanneɛ mu ne nyansa mbie wɔ wadwom a wontumi mmɔ abrabɔ no odwadɔfoɔ asɛm a meka ne nyinaa no no ɔnsɛ nnipa da sɛ ni ɔnsɔre nkɔpɛ yawdeɛ mu ɔnsɔre nkɔpɛ adwuba ɔnsɔre ɛnante abrabɔ no mu sɛ dabi mati waka obi bɛhwe wɔ so wobɛtie ɔwakɔso nnipa de wobɛfa yaw mu nanso ɛyɛ dɛn a nyame wone nim deɛ ne ma bɛdie ɔsɛ menya nyame nkwa mfiri mu a wo ɛkɔm ne wo da ɔnwu so da na ɔwɔ di from no ɔmu nyini nkɔ so da ɔwɔ sɛ politician fo ɔmu wie sika ne ma ɔmoma nyina na ɔmu sa ɔmoma no akɔyɛ wifo ɔmu akɔyɛ akɔrɔmfo ɔmu bɔ abrabɔ no yɛhu ɔmu die yɛhu ɔmu biem wobɛtea ne sɛ yɛ sɛ wɔ abokyiri yɛhu adwuma ɔyɛ abokyiri wahye sika ne nyinaa ɛsɛ ɔyɛ ɔdabɔ ɔwɔ sɛ sikafoɔ no kɔyɛ no so mbɔ nipa kwasea ɔmu ne yɛbɛfa yawdeɛ mu saa awieɛ no hwɛdeɛ na ɔmoma ayɛ wani ni kura ma ɛyɛ anyankafoɔ na ɛhwɛ deɛ mu yae onua edwere na edi yaw no ɔmu ne yɛ from kɛse te sɛ yɛ no hwɛ Michael Jackson hwɛ ne papa kɔyɛ fa so a odim de te ne ba ɛnɛ Michael Jackson di ntwa mu da kɔfɔ n'akyi kɔyɛ fa so kɔda prison ɛnɛ ne di ntwa mu da Jesus Christ okɔda edwambuom beboa ɛyɛ edwambuom ne kɔyɛ kɔwɔ no ɛnɛ ne yɛ apa asase so da enyankama ɛna epagya enyankama ɛnam kɔyɛ fa so yɛtete wɔn yawdi o mo femu asase so no o ma nyane sa odoma komada do mo because enyase mi yawni o ma amane bia no e fo mo se mo asa na yedi epija wo mo yede mo tie condition mu eye portrait akokoma no o mo de to hello daddy baby how are you baby o mo de sa o mo ni hwe aduane ko ni mu no a ene obi ni ma metim kaase onu aduane no papa o chese de wo ko school nyansa nyine na school mu efifie sɛ twere kae no ɔsɛ nyɛ asase nyamsuru ne deɛ so yɛ de bɛfa ɛyɛ ɔsom yɛbɛtetew wobɛsom wobɛkotokoto nipa panyini a n'adwemu da ɔne panyikwa sea yɛka ne panyikwa sea ne de wɔbɔ sika no ato wɔ ɛsɛ ɛyɛ nkrata nto bank ne yɛnka sɛ wɔwɔ bra nanso ne de bɛbrɛ dabi nyɛ na meka panyinyansa ɛne deɛ sɛ bi wɔpɛgye sika ɔde ahyɛ ne banim sɛbi ne ba ne fo a ɔfrɛ ne hyɛ dɛm kukuom wɔka ne ntasɛm ɔtu ne fo wɔde nakɔ ɔde si ɛyɛ kwantere ne so ɛna me preachi sɔfo ni mu a wei ne fɛ sɛ nyame asɛm ɛnyɛ deɛ ɔde ato wɔ sɛ obi mu afɔdeɛ ne fa hyɛ obutum ne fa sika nkɔto bank fa hwɛ ɔba wei ne nyame akwan no ɛna me preachi bi nsua wei ɛnyɛ sunsumsɛm wei ne nyame akwan wei na ma nipa sakyera wei na ma nipa adwen ba fie munyɛ sɛ wogye nipa sika hyɛ wo sɛ ɛnkupa sunsum sunsum no adwuma wɔ hɔ ɛna ɛwɔ abrabɔ mu adwuma wɔ hɔ na mbusɛ sɛ abrabɔ sunsum ɔbɛyɛ dɛ wɔ hɔ sunsum na adwuma wɔ hɔ ɛna abrabɔ adwuma wɔ hɔ ɛnɛ obi ne sunsumsɛm saa na ahia no ɔde sika no nyinaa akɔkyɛ wɔ ɛyɛ busumfie ne ɛyɛ akomfifie ɔde akoma sɔfo masa ɔwɔ yɛ na wa yɛbɛgye sika bi o me sɛ ɔwɔ sika ɛhyɛ obi bɔtɔm ma ɔdwe na hɔ mframa ɔpɛgya sika da bɛtɔ bɔtɔm da wɔn mframa a wɔpɛgya ɛda sika bɛtɔ bɔtɔm da sɛ wɔgye mi a ɛna meka wo nyansasɛm sɛ wɔgye mi a ɛna meka wo nyansasɛm wɔn mframa a wɔpɛgya sika da bɛtɔ bɔtɔm da ɛyɛ wɔdwumaden anoma wɔntu a ɔbua da sɛbi woto hɔ wobɔ in the name of Jesus ɛwɔde ma meyɛdeɛ ɛwɔdeɛ ma me kunu wɔbɔda papa abra wo mfiri wode te ɛdɛm wɔ ɛnɛ wontumi siesie ho wontumi yuti ɛna me sɛ mabɔdwe sɛ afiri mɛdwe ho kwan a mɛfa so mɛkɔi me ti na wote hɔ sɛ wode ɔmu ti wonsiesie yie wonya abotɔ mpɛprɛ fim guɔ na ɔdoma nkoma no nhyira wo sɛ wobɛnya nyansa ana bɛrima papa ababɛka sɛ abayɛ yi na wɔnya papa na wɔfɛ papa na wonim sɛ awɔfɛ ɛne watadeɛ hyɛw ɛne wo neatness
masa eje sunsun se bia o de kwaje pa da kanka bi fa be kata ho so wo wetu anu kunu bia ware a ene ne pa nyina twoma nya ko gina se ena me ko mpa be yi me ko sunsun nyoma be yi ebe yi wan o ama wo kwadefo wọ́n kwadifo wọ́n kwadini wọ́n sọ ko pa juba wọ́n ko be ma oni adeso be bi pai adeso be bi pai wọ́n ka chiro o se gele fa mani hunu ensuo boboro enfama boro eni pa tibi etine na bra ni bi eni pa tiati are so do o so be yiri be from kristo ene asofo ne gine usika ene ko de bonsa musika se ene bonsa ene mokuno mo je ni sika ni tisika sa ka bo wo de besi ene mo ka ene bonsa no mo ba je ni tisika sa mo de besi awon fo ni agro o se edi duabo tata mo na mu dware ese dimo o ibeifo ene edi duabo na be tata mo asofo no e mo be sha kom sofo bi na o be sha kom 31st bi me bondua se sa amamu a tigare niama ode ni ndi ebise mo ya kromfo mo be wo ya yesika sa yo ofo me gina TV so obeda da nipa bia yin sika mo sa fa the boss mo bondua because say the twa konkon kai no o so be wo se kai no a wa kasa wo settle we o say do twese kai no wo se kai no mo mi ni na ho na twa konkon kasa kire ye ho hu ene honam ne wo no honam no ohia wo bia kaza de mano versus de mano fa home de mano home wo wi fa wa kasa obra be si wo dwen fa nyansa no abra be si wo ni so e me ka cho say yakopo be mo de da wakoma so aba ama wo safa na wo yi shiraba awa setrem me de ni ko Asubonteng eskuto bebre no e na decision ya bebre o o do fo me bia wo na tum wo betimati ba fra 0205 500215 0205 500215 frame ni entwetwe homo efuto bia bi wo so wadwe nkyere ne sen de na wo asetere mu a bi book asia sa no yo frɛ so a obetima ba fidie wu ase e na obetwetwe nkomo ye fe ni agro ende ye bi o na nya sa na ada na ebu ye kwasia wo so ni sunsun mu ka asawa kyerɛ wo tete aban ama enso no obu kwasia o bra ene o ka wo intasem no ka no etwem de de won timi nye obu kwasia nsuro nipa Krishna bebe obi amiao ejaba spiritual professor be chiao so na ye Kofi Ajiman aha no fa no the land guide udi agodo port me mabo mo ba mtia no di chode bo mo ba be fa ho udi di agro de no tumo po na ususu no gira ho ususu so ombra no port udi tra na rajo e o se to tumo su che susu me de ko Asubonteng try me se mo so for ne ka mo ase na mo so mpere bokwa e be ka no TV so o so for wo so da mo bi anom o so wo samra wo amana anom wo ka so for ne samra do wo aha yetuja yeni abre yan suroja hello TV ni ankasa wọ́n ní ẹ̀rù kwasi a mi tí o yẹ́sà sọ́kùn bẹ́ẹ̀ ẹ̀rù kwasi a tí mi tí o Neba ko school papa na wo ba no an ti fie o se jame beye nso bi this scholarship be pum jame beye lo o de nebe ko school o de ni na o be se ko bra e de what 30 million o de ko kon fie o de ko so fie e ko ye adwuma e mo bra so wa dwen na wa o be just be tum da mo bra ma o Kristo di muti
adum ni nyina ali asore mana mo hwemi nyina kasa amen 0205 0205 50215 hello me pa so kasa udini le kasa free me kasa free dingo papa yenko hello papa wole we e fanya so kwa book ase ya oya so for na so konfo Nenia opa so a ye di nkomo ye sua de ka bia enta okukomu a enipa da se ni fanya se kwa bu kwase a me obi a ono so re ye ko ji sika na free nsem no ono no onye ni da onye ni free no fe sika no to the boto ene sika ni o man mu bia mo parliament eye minister o wia ade ahwe ba wo sika na se o boto mu no o hie ni a wo no sabi me mechi enye ete me kan kwacho me papa wa hwemi o at the age of 20 years na me so battery na me was secondary na me so battery na me go school hello papa papa ma jesu kasa wona mu kwase a e o ya so for na konfo alam baba ya kitu na mbao papa kwa sababu ni majina ya video ndio yote because we talk whether to be in that platform from the year you look at the media as some about the as some the some and so about the impact I'm not the no literally kan ko ko ta ni chere en pa en no ko di san pa ese ade ni pa ko ko awase ko se le mo pa ni pa ko ma se ni se en ko ale o to fo a de kan ko le ba de ni pa ali ni di o ko wa se ni di ni di ni san pa e di pa ta o ni o kan ko a le ta piao me na se en ko a le pa se ene kwe ye o ye no ye sa that's what the man knows. I know. I feel that no man and the people what kind of show go to church. Yes, to church all. I don't count. the minister bi like I bosonke also we ye machine bi ni bo fu bi we ye machine bi no asante we the minister bi and on we just can we di mun ko busa no we krofo ye the minister bi also we overhead ya ka overhead tafo so fly we dey go hey Sunday yai me ko ya twema tabuo efutro and you want to find so yes masa me pacho obaso a no TV no no kasa kire wadwen die ha wo mamu ya sei o ma no bi dia o e no dia ye pia ta so mamu ya sei e bi no mu sika e na sei obi nje no fa mbu ye o mo wa ye no ku ye hello yes sir ko ye ni ko ni kasa hello kasa mate o zo kasa yi masa o kasa ya on kwa kwa mu mi da mi ka choro odi agwa so me ba me yiwa ma mebu me pen gwase bia o masetenem de me ka no nyira so o so ba no we so ka nyira so mi ko me ko ye atwuma tabu o ko atwuma tabu ma e futu kwa yes sir o me afua meeting Baba cho this the American say asofofo no omode enenam na me say emre bi sofu bi ma e ko ya kaase say na me say nka le ba for there ye yi ye no so akoto akafi a won smoke on no me be yi school woto yi ma ko police nurse any soldier ni na bai and so now so ba ko ba won try pa ma ni no we ska ma na school o mo nti e bi de na ye ma ya dwene ye dwuma kakra nti ka de bia o be bia kwa tia ka mo poafo na me ba ko kan ya me no bu sa se ya me ya me police ya se ya me inspector ana se ya me general ya me say yes ye wonya bi kro
Eke ya po boy e na frama de ma ye de. Se kan Yakopo e di mita e ton frama ma sofo na. Ka mo di bisi. Ke Yakopo de home no o de frama to a. Na mo say home na me nya nkwa. Ezo si nsuo na nkwa wom. Mo nya ade. Ade ti si nsuo ne nkwa. Ne de home a ya ne yotia home ya wu. Nsuo kwa makwa wo home ya yi. Ezo so ho nsuo ne ma nkwa. Me ke no ma bi yo. Kana ma ebusia adofo wona wo hwame ya enya ha tayo ba me tufu to aduma bi ye mo woni me wate na jai say me ko bon pan iska mo bi nia na obi so fa ko school ene ba obi university masa obi ba ase ya studio ase na ahon mo ma ba studio ase o so be ko Facebook te enye ku o pa kasa ye ko enim Hello. Papa calling yanko. Okwa working. Yes sir. Itu apa? Ini sama pa. Wanya dia. Jadi Asubonteng. Aku pun tahu semua kali jadi nak kompet ya mesti bye. Medase. Me fa two course pa na me come di ma fo akodi apon de. Papa, me di ma fo. Onye kwalifo. Oko enia ho e ka se abawe ye kaboma be asa 7:43 wa say 35 seconds wa say 7:43 me show me time 7:44 me film na obo mi di ma fo ba me da wa say se wa ja tum me di ma fo oko e osua ade ohura ma say ochichi bi agum e ko pass last stop owi e ko nkran se ode nkran e de e egosio oto ne bu ase. Hello, what was one yanko 0205500215. Obi am idea. Ye be ko bidiba for. Na oni adofo. Bidia no go Facebook so how be da so so fu bi abu, konfo bi abu. Ana say first ka be dobodo mi ania. Me number ni die from 0244 840108. So be so sponsor du media izu a. O first number ya media so. Bidia no go Facebook ha do be see. Dey ko hwe ya pom dey o bidiba for Herbal Center. Oh, Kopala stop ebu akwa. Then can we London? And I'm a friend, no. My friend, no, no, semi-mra. To my friend, I'm a